So we said the mother of us said, so I don't know, wow, walk, couldn't you? Mount Samuel of Somaya, Mandi, Larry, don't know what some of the same Simon. Such a thing for people who are so, one of the same Simon. So, ATI. So you are saying, so I was saying, the book of our family, we are never offer. This is my answer. ATI. So it's not 2 minutes. We give you the answer. ATI. So we now go to the Mauria. No such a Ria, and some of the Kaka. ATI. Several also be no Paramocum Procra. What would you do with the Wafas? ATI. Since I don't find no more common structure there. The dance of the owners and the hinton there. Oh, ATI. What was it? What was it? What did I mean? ATI. So was it? I go me and no say, more power as a woman to soon. ATI. John. Say now, but we have a more system. John. John. Say that. I'm pretty. I'm a cow. There's a big contrast in a bit of a cow. The people are from woman, from a transit, the command, from what you home to suit. There's a part of one, and son of Sabi, I'm a part of the room, Wofas. ATI. My way, no, some Yazako or Rai, or the one that they be a eba, or buy you without Fanadiaba. ATI. So we now said, I said, no. So we now said, so about the cow for contact, you know. So that's in there, or children, or soon have a sample. ATI. So we now look at children, don't say, John. So we now have Wafa, or the York. ATI. John. John, Sinti, Waka, we now the York said, Nelson. Didn't know the Yama or White say, the other way to pass here. Somebody about as much as I had, and I never tell him to see. ATI. I shall see any idea by showing some. Was I shall see from? I don't know the best on some. So that's something a cast of mine. That's a nice of my corners of bar. Maybe not the same. ATI. Was in the home. One little group of 22 with that. That's what Piana, as I go to take a cool one out of your money.
yom sese wɔka kyerɛ wo wobɛyi ɛbɛgya wo ho woni Kumasi fo ni ase bia what wɔso to yi fam ɔtɔ wo papa papa no ma kɔ nso akyerɛ no a woni Kumasi fo ni ayɔnkofa bia wate Kumasi fo ni ayɔnkofa bia wɔso ni Kumasi fo ni ayɔnkofa bia mefua na ane me wase mo Kumasi sɛ sɛbe fia wo ba na wo ba wo fa nkyɛn de wo duro asɛm asɛm ewu yɛ kɛseɛ wɔn kɔ wɔn wɔ sɛbe asɛm wo Kumasi ya Kumasi dia na mami abɛfro sɛ bra mami no chance dia mi so Kumasi wo ma from fabra na ta sɛ ni wi sɛ mo na sɛ asɛm ade to ɔfrɛ wo ta sɛm na nko abɛsɔ de so anto a wo ma wi aba nwumrɛ sɛ su ta from na sɛ mo so so mo a wo ma wi a na ehu onim wo de sɛ be onim obibiri no ɛna wo ba na aba sɛ ba obi ehu wo ba wo fa ho wo ba so wo nwumrɛ na aba sɛ nwumrɛ na wo ba so wo za aba bibi na hia na no me nko ade abɛsɔ so no wasa sɛ ba no so ho kɔ no wɔtwe wo no na bi na hia wo ba wo de so sɛ be o ti kɔ so asum na sɛ ɔka ho asɛm sɛ ɔkɔ wakɔ John so wo wo ho ya dia na ta sitra sandeman na sɛ we down house wo ba ho na sɛ sɛ so ba force ba be ka asɛm ɛmu ko a ni so nyama ni beta wo so de edu ba sɛ wo tum wo nyama ni bi nim ha kura ni so nyama ni beta wo so ni ba sɛ wo nyama ni bi nim ha kura iredie so wo ka kyɛw na no ɛsɛ wo de suri kɛtɛ na da so tubi yie kan ni nyama ni bedroom ani ma na ya asema wo so wo wo si su tɔ hene bintu wo Kumasi fo ani John sisa su tɔ hene wo nyama ni bi nim ha dia na ya asɛm asɛbi wo fa wo ta wo kwan tubi yie sibi wo na wo ka kyerɛ wo bibi na esi wo de abɛsoma so sɛ yɛ ba ha se ya ba asetena John ndi asantima asɛm na wo yɛ de ma wo sibi ba na dwom aba be so no sum na baba ha sɛ sɛbi ɛyɛ wiom sɛ dia na yɛ asatoma asɛm na sɛbi wo ne ba be transfer na sɛbi yɛ kɔ so wa hwɛ maka na bibi ne hia sɛ dia adadwo na ɔso na ɔtwe hɔ wo be so wo fa sɛ sum na kokɔ ba so ndi ɔde wa no so wo hɔ sɛ ne ɔde wa no John ba mo sɛ sɛ ne sum ɔpɛpa ama wo waka mmerɛ sɛbi wɔde bɛba ɛba na sɛ wo ba no so wampa na wɔfa ɛba na wɔde ato hɔ sɛ no so no wɔtwe na wɔba no odu hɔ na wo fa sɛ kasa wo de kura de agbala wo ma wo tumi jasi wo ma nsuo no kura tumi ka kyerɛ sɛ wo frɛ no wo ma fra sɛ sɛ bra wo akola sponsor no tin na se o tumi ka kyerɛ sɛ hɛ na wɔfa ɛba ha ɛbi so wo bi duro ha ti ba ma no bra na me yes ah John ye nyina so na me yes so wo de wo so ko na na mu nyina sɛ na wo mu sa wo de so ko kura John ye de madakura ye popura ni egura sisabi no ni nyuguma so to si bo na ko ne wo de madakura ye bremba so mo da mo da ko tu bremba sisabi no wo de sonko yo ti o ka we na wo ka wo mu ye de sɛ wo nsa ye be kwa de be wura santim be ye ni ye ma o se ha so ye pa kwa de wura santim ye mo asabi ko bi a ti ba bie to ba the church na ye ye ma ye be kwa de o se ye pa kwa tu to ba ho ti ba fa no be ye ma Jones ya ka de fi ho ya ati se ya tete ne ma ho e de tumi no ma wi akotaze na bem ne mu na de kro John se se be ina ka kyerɛ no so ati sɛ tete ne ma ho na so tumi no ma wi akotaze pa de bode ko ne kyerɛ mo bi wo na me a wo trase wi a be mu so wa ho o trase wi a wo fa wo hu de bia be to bi da so e bi sa na me pese be bia me Kumasi fo so le se be fia o ba du wo nu na ma ye ko ye she mu so no a fa ho ke na be ko ye she mu to bi da be to Kumasi fo ni ma ye nyame so to fia o pa ye na no na pese mo kata so sa mo ko John ko ye se to ba ya no na se be 2000
wota so sɛbe de sara hene mo kɔyɛ yɛ kama no fa de to hɔ ma no etiai ɔsɛ ni awo bɛ yɛ ɔte sɛ wɔsa akɔyɛ bi yom ɛyɛ ho ne nyinaa nanke yɛ bɛsɛ de no ba ka kyɛ gya kyɛ yɛ no kuro mo mra me so awie na mani tumi afɔ nanse no afɛ sɛ dem sɛ de no ba ɔsɛ da bi ma no kwan na no mo fa de tumi ni wɔtumi wi a no ko de bɛ de to hɔ ɛna no de ne mu ha etiai mɛmɛ de wo mu ata ko no mu na bɛ so yom tumi me de ama so wo mu bɛ so mo ayi sɛ wo na wo yi sɛ do pani fu da ho na no bɛ so wo tumi ni ma na so no wa tase je fata no kure okoduo je nwe o ka che wo mo e na o be fu nche etiai baba ko yin wo ba no baba wo ne to so o ba no e na le wo du ni enra wa yo ba kan wo ne wo bre ko nta se mu nyina ma o so no ha yo ba kan e pro ko da su nya no wo ko ka ma ni etiai ya mo ni ko ho so wo ba yi from foforo mo ni ko ho so na bo wo sabe o ba etiai yom yom suwili da kaya fɛ wakan sɛbi ma kwana bɛ yɛ no fɛ wia afɛ de dama sɔgbɔnu bɛ kan ebi de no kakra bi sɛbɛ yia bɛ da wɔn so sabu nya kɛsɛ de de hyɛ wɔn nsa tumi de hyɛ wɔn nsa de bɛ du ehia ma bɛ yie ehia ma abotire ehia ma sɛbi ahonidi a sɛbɛ di wɔn kɛ sade wɔfa no wɔn ti wɔn no obi o ɛka so de kyerɛ wɔn no etiai tumi de yiwa ɔde kɔ ɔkɔ ami abɔ kɛse ama wɔn da nti ɛnɛ pɛli muso do ne bi bɛ na do de kuna. mɛ ɔduro kɔ ase asɛbɛbi bi akɔ baabi o tuntun gya ase nyine esi otumfoɔ ntam ɛka ntam kɛseɛ sɛ ɔhene a wɔbɛ yi mɛtena akyerɛ pa na mɛsonson papa me na mɛte nkyerɛ no ɔfa nɔpo awia o anadwo o mbɛba meda mɛkyerɛ ma no a ɛtu otumfoɔ ntam nana me ayi baafo maafo nsuta manwere hene mesrɛ otumfoɔ tan kɛseɛ kan tan kɛseɛ sɛ nsuta hene a wɔba yi mɛsom ne sompa mɛma na futu pa me na mɛti hwɛ no meda mɛti hwɛ no a meto ntam kɛseɛ yɛbo anambrɛ mpa metɔ so mmienu mesrɛ yɛwura tam kɛseɛ sɛ konya hene konya sɛ mesrɛ yɛwura tam kɛseɛ sɛ yɛwura yɛba yi mɛsomsom pa matuna tutu pa sɛ ɔfɛm anɔpa o awia o anadwo o na sɛ mama a ɛtu yɛwura tam kɛseɛ me kwadwo owusu nsuta twafoɔ hene mesrɛ otumfoɔ ntam kɛse ɛka ntam kɛse sɛ ɔhene a nsuta hene a ɔreba yi mɛdi nokorɛ ama no mɛsom ne nsɔmpa ama ebi aka nsuta mabi aka asanteman me ndane mekyi ɛnhwɛ no sɛ me dane mekyi ɛhwɛ no a metom kansese me kɔtɔkɔ ɔsafo kuromo abɛbio mesrɛ otumfoɔ nta kɛseɛ ka nta kɛseɛ sɛ nsuta hene a ɔreba yi mede me se ɛne nokorɛ toro na bɛsom no ɔfrɛ me anɔpa awia anadwo mpo nsuo mu anaasɛ awia mu a mɛba mesuayɛ a meyareɛ sɛ medaa makyikyerɛ me wura nsuta hene a ɔreba a metwo me wura ntam kɛseɛ sɛ otumfoɔ nta kɛseɛ kanta kɛseɛ sakɔbea ɛsom pa a mede asom ahemfie hɔ
masoma kyɛ yie na ɔdareba ɛso pa bi asom ne nya asɛm da yɛ na ɔwɔ bɛn mɛkyɛ no akyerɛ pa afutu pa na ɔde bɛsom ɔsaseman na bi akɛkyiraman sɛ mansom na mode abɛkyerɛ hwɛ no mefo tufoɔ ta kɛseɛ Nana Mafu Osiedu, Nsutaman Hene, Aboafo Hene. Esumpa bedesum miwura a wɔnyɛ ne baabi kɔ. Miwura foforɔ yɛ a wɔbɛn. Saa som na mede bɛsom no. Ɔfrɛ me anɔpɔ, awie, anadwo, mɛba. Bisua no yi adeɛ. Sɛ mefrɛ ɔfrɛ me na sɛ maama a metu otumfoɔ ntam. Me Nana Mponsa Anufi Hene. Me slow to for some tankasier, Eka. Sir Ohini ya obey. Me tuna futupa. Me need bedguni, Agrimpa. Me need to Anamompa. I'm a biak and Sutamine, I'm a biaka, a Santimine. Nana, so framing so mo, so from a riamo. Samama, a tum tankasier. Nana Osao Suntum Tosum Yesa, Adakoja Chain. Israel 2 for time per second time per se. Nana Waba when you shani, Betuna of Tupa, Machela Chedapa, me fence when never the Sanchemo, a Fremen of Poe, a yo, Meba, Samama, not to you 2 for time. Wasaji fogu na gwasio, gwasantinabe, tinasingen. Otokoine tinase, tinasingen. Mema probiaine, fiamani kotokungen. Asante chantochmo, champonu. Asante sesebo, smedite. Robia Santinabe, tinasingen. Set you cherry more than you. Why never has a so to Panini, a Gabakumasika Pobano? Why never has a so to Panini, a Gabakumasika Pobano? Bina Sabia Kobe, Wabina Sabia Kobe. I'm not telling you about the Mefe, Nasingen. I'm not telling you about the Mefe, Nasingen. Travel and go from my journey. Other for the Dutch more jump on the finger. Other for the Dutch more jump on the finger. Oh, so Nicolios meditate. Oh, so Nicolios meditate. Well, we may not talk about the Mefa, we know what's the ultimate Shemera. Asamoah Jerry Fischer, Metosubi. Mr. Tupo will tank a seer, can't tank a seer. That's what we are. Odru Penny, Nana. Yasitra would be kind in Nana. I do it, you will suffer by you. So, in a man of their soul, Kura and your sentiment, and I make it so. Being yet, shooty, shelter. When first you know, said my hero, Ira and Cassa. Isaiah, Isaiah. Sira, very area. And I said, Mamma, I'm to the tanks.
Thank you.